omo Tontokrom pachomunti because me ye pechini this year. Ye best re. Yenim se e wo se obiya didi. But ye best re. First of all, ASANKO minds omunye bone. Right. ASANKO minds aban ne de asase ama omu. Enti se woni obi wo problem a enya woni mind na ono no otua ne to ma aban eninya problem. Yeah. Eye aban mum. And no. But sa issue of ASANKO fo wo ma sa asesu yo ma adwuma na kromafo yentiase ne de ntokwa aba no. Madaruma. Mumma akoma mbra fom. Efri se me Thomas asase a untimi nkasa we kromani nti asase no media. Me beje. Enye adwuma sa. Sebi obi free kro bi so. But owona asase wo kro foforo so. Yeah. Se wonya to na nkrata no wona nanom na bibia asan a untimi nkoka se me kromani. Nti asase no maje. Efri se nkrata ewo. Yeah. ASANKO mines for wo mun krata omutimi de ye large scale mining. Omu wo baby a ni nyina ekopem. Right. Eto de bi kra na ASANKO timi yi omani because makohopen. ASANKO timi yi omani na ye nuanom omu ye bi a galamsey any small scale no oma proper ho kakra. Right. But to de bi a te se de na na omu call oboase. Eto de bi no mpese omu didi call Eho no so okoye illegal miner machines bebre wo ho a wanhwe kura betum na the problem aba. Yeah. Because a machine kese to the be a dynamite ne nyoma bebre wo ho a enti na ya no mo prevent say mamon ko ho because uni mining na ya de nyoma bebre hihye asase na se. Timokra na omo bom nkwa ho ban. Ena nkofo nti ase say ye ka corporate social responsibility a enye by force. Yeah. Enye wo hye say wo say company bi boa wo. Na emom ye ka ne say e morally right o kira no meto ato aso yi. Mesre Yenyan Tontokrom ni other people na de bia mo ni ASANKO for no. Please be fair to ASANKO for no. Eye aban na de nkrata ne nsase na mo yo madwuma. Saa patapa ne ye ni say emmoa yen. I think say what say eye kasa more than patapa because ye de come mremu a say aban de patapa fama ASANKO for betimi asiu aban ebeko international aban timi nya wonhwe because aban wagimi sika mituato me ye bibia mesress antokwa basa ne de emra from I'm glad this regional minister ateki sa she be monitor issues no but mesre moma ASANKO for nyo madwuma na Tontokrom se problem bi wo ho a montom bo ase ne enkasem wie se omo pene so na asase ne bi ompesom de mawa ne ama so ndi aba very necessary no opinion leaders omo they say ahemfo ne bi wo sa nkrumu ho no ene mpanimfo no so ene omo nkasa nkrumafo ne nkasa because omo de omo nim I mean engagement no they will be engaged nti omo te no ma se chen omo wo kuro no mu a omo anhye dan ko meetings ne bi no no nti mu nkasa nkyere omo na ko mu yenya adwuma na techno spark 40 unse ne na aba phone papa obi e to bi